Your friend Maame Akua Gengema. Adom TV ni Adom FM so ena ye adwuma. Na me ye obo fanda de efe. Fante kakra ena ko esoso kakra. Ne say enti no. Ena me de me bawura eye Kwahu man mu. Na Kwahu man ye wonnyoma bebrebe ewo ho. Ye wo enkro no so ahodo na kambom. E ma ne ye Kwahu man. Me bo kakra bi. Ye wo obo, ye wo bitifi. Ye wo bome, ye wo prayer so etibie ene de keka ho na ne nyina mu no ne makwafuo eda nso epa enso ene say won nua ne dimu eye different bibisa wasemo ne mentodwo eye mankani a yatoto ne yatwi ye de nwo aguso na eni mako kakra etwim ena afesu so no eye fufuo sani fufuo aye popular wo Ghana ha nyina ne fa efri Kwahu na ope fufuo ene nkrakra eye nkwan papa dia ene Kwahu ena wo benya no ti me invite Ghana manti brama me di machi me enko Kwahu na me kofa ho nua ne de ne bi emfa emwa for real na enjoy wo me magana fo nyina awoda pa sebo somi ye di awoda na eye me pai bon se onyankopon obehwe ye nyina so obebo ye nyina ho ban na afisese e besan ehia e wo Ghana month ni na ye di aseda ama onyankopon